suahunu ngoma no a yekenkan ya eye mehunu yanka akosia ajewa kode boaten to no boase kenkan ye no ene na ye de ba na wieye na akansiefo mienu no abetena ha na ene ahampa ya ebedwa hey case na ye who say I want for you what na eji akofie ene mani baje pa koso am afidie no ha na bra Facebook ne Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and YouTube no so Sompa TV you subscribe wa o like ya no wa share na wunian so atimi ahwebi jumade 21st clinic the sciatica expert for and also ya sia ya de bro eti anwumre no mo amonti mo ankasa mo ka mu amoko trotro driver won so bi di ato ha taxi driver wo di ato ha no we Sompa drive na me no na eko nti ba bi aduru ni de enen so me owura bi wo ha wo na Menim so na tie nkomo no ano din asam na no din na ebi ato da ebi ato me da yebedi ho nkomo menko akosia ho na yenhye nkomo na ase akosia tof na ho te sei eradi adom me ho ye pa wow bibi agina yi wow minister why akosia bibi ada na kwan mu bibi ada na kwan mu oh wow na enenso so ade amani age ho ni se se Felix Eba no okay what is supporter by hey sir ai na chitafo etane chum ne ba ene na je se e ba no ka kira adwon wo se wo mu de bechi wo so de bechi de o mu de bechi ba ali case na ayehu agbaronim o producer Ora Franka waje wakodi ba bi kakra bi ti wo hwese ebi obetimi afa ha no wantimi amfa ha kora begina na namu na ne wo se ye no ya ye se ni sunsun tame on dey say ayehu agosi mami se wasem bi ani ana da bi uyi ano a ne ekọ okay wo wi am mami sikada oh maria bi pen owie bi da na mawie bi pen na do bo tie mi o na agosia no na mi sha se ni obeso na wi aye ai ona no kwa no ye kwan so sabre ni sika na sabre sika na wo so ro no 10% no de no wi o de koto de o chechire ese mampanyimfo no ano ebi mo de bo abosom ni no ye de ese chire wraba yi okay na no pake ne kwansi ne gum okay no de 11 cd no ne bag no na zip ne do so pa so de zip no bi da ase no heda de ahye wo se de bi obi ahunu e broti chi ni pa o e je bag ne kan okay e ji aya ha me di ko si ba ma e to roba na je mo kanu no ma ye bibia kama na eja me si won na de ama that's why we are do we ni e kwese wa me chia wo e we nya no bonde so we me amosia we dia direction na to be hadne amosia ayo ngwan wa wi bi zo kwa e bi da me na bi sam amosia fo we Sompa drive na Menim so eno no na ene wona esi akan no mienu e wa ha yemo mo akwa bansa na afedie quiz master wa haidie minya omo ema no ba ma me mo akwa ba open kasi ya jeso ati sai yankopon adom boko pa cho udin de sai mpon na de dodo no ade behu me de ya adwon pa cha kroben so na ofri bae ni firi kwabere kasem nti kasemufo enye gide wo mu se wo be fakuru araba fantastic yeah hey akwa dwana num chasa na hampa ya bedwo okay ba ma so mo akwa ba ye ofa must have him or form oh any form must have him or form ya kika kwa de of him or form de ade na kika kwa de wie ofa say last by say na me start no so o ko no wadi nkunim akwa dwana num me ba jo so din ni say me pa so Jesse Felix okay Jesse me ba jo ahim fa na ofri bai me pa so bo ho bon di say aya bo ho versus kasemu and never year time okay men kwa quiz master ho na ono na mra no kura no na yenhwe sade ne ode yenko na yewia na mom hye no nso akokora mafia da roma na yede sa show yi ede ebrewo na akosia
na no me hwe akokora mafia no na eno kwasem ne say akosia me obi amentampe movie nom ne na sefo hwe ba se obi wo krum ha owo Ghana ha na sa memenda show no a eya akokora mafia no eyetara one media any wayusi one ventures akabo mu no he se wo papa ode ne baba ma awade na otimi nya akokoduro ko frɛ na ase ne bisa ne sɛ ade na dada ne baba no wo ye no so se ye twen nyankopɔn anim awode nyame na de ma na otimi nya papa wo ka kyerɛ na ase be ma ne sɛ dabi awone nya ma ya kopɔ ba foforo ne no wo serious me say akwa no nkasa ye na ase na wo tu no fo ne sɛ na se wo asɛm na wo ka kyerɛ mi oso jai sɛ oba ne nya wo ye de a farachi kofo ba foforo na ko twatum wo ho ono a kyerɛ kwan ono asew be ma no ebebu asa be me say yakokora mafia pa hey say serious we wanya bi ahwe a wo be no ho serious aya mimi nda bia omsabo repeat I think say say Wednesday fantastic e yakokora mafia ne de e serious akosia quiz master omra ene saying yo tough medasi na ene so de no eye a minute no seconds rather okay edu 10 seconds said the eda no ye ko no no na eda no obi ayi enum ene de ne ye de ko nsia okay sensia no so na so mu nyina obi atwa de a na ye de bie masa aka ho okay amoma ko no sa na ne ye ko no enti obi a wo 10 seconds enti wo two attempts so obeye two attempt no so no wantimi a ansa ne de me pɛ no a ye de be ko ofoforo so eno so na de ne ye 3 points sa said the eda ne ye ko no enti sa ne na no ye hyehye no no numbers ni okay enti ye de be ko won mo ho amobi ayi nsia 66 okay maku du nsia 16 nti obi ayi 6 na se de aka na magye waje egu ho ne aye ne se de ye no a wo mu ani mmara no okay enti na sa na ye ko mate ani akosi abema kwan na wasori akona wo de akomo mu na omu ankasa ayi bi na mo ma me nkoso enka wo se dwumadie ye fado na menim sa fei na wo hwe show yi e wo Facebook a eye Sompa 93.1 FM Mr. Shema unua hwebi sanso na wo YouTube wa eye Sompa TV de hear me say o subscribe we a na o like ya Shema unua entimi hwebi eye ade hear me papa Shema unua entimi hwebi every say we eye special drive time a tara one media da roma wo amwa no nso sompaonline.com ena tara1media.com ho nyina obenya ena ne kwa de app no so no ukotara one ho ayi a ubenya kama TV no so wo scan ne na unya ya wo silver TV e wo so a o click so a e de wo bekọ Sompa TV medi Tofiakwa minister IBJ ena e produce show e woni Saki ene Kofi Foster ena Rocky Junior enso e wo ha na Menim MCC David na etwa David ya ono na etwa Facebook and YouTube no akosia ajewa kode boaten me piesie eno no akosia tough sa obi agene de obi agene okay nti obi a mame nko ho sere be ya bibia be ye fe no me ba che obi ansa kane de mon kasa fidie no ma edem okay nti obi a mie bie ne de ano okay mumie no mi bisa mo ho na pese wodi kan eyi question na no is on adano di ka vai ayaka wario ayako okay first confessor so na di ka bai and so kram sabe to ne okay no problem I say aduane ha no e be hye ototo kra ye be ya na be edi awozia yankwa quiz master na yenti o yo so for your chassie eye me hu yanka nwoma no ena ya bisa ho nsɛm aba bepem sese na hyɛ ne nso sɛ efiri nyame ya dom a wɔkyina de kro no Tofiakwa enwoma ya to ne din sɛ bewie eno ne de hyɛ ase sɛ ebewie nyame nko anenim enti na me hu yanka nwoma no quiz ni nyina asi a na kyɛ sɛ nwoma no asi na wɔkyina ya hyɛ book foforo nso ase enti asɛmbisa no ye di kan no Felix when you shall say the fruit some pacho o number ekita wo no number say 5 number 5
Okay, number 5 no. Ane anase debi. True or false. Eno ene edi yi ano. Na ochro se emra kwasi dwete nya sika wie no. Ofiri ase se oyeye adoye. Oche nwisia ne nyanka. Ene mobro wafo ade no kore anase nye no kore. Mpachenye no kore. Wow. Okay, tinacha say watcha de edi kan. 3 points. Odi atia no. Hey. So the adwun was hwe wani mu no. Case ni ya case wo fi ha. I was just for Facebook. What's that? Aqua first and there for papa. Oh, I Say o hwe wo die. O bi die afo. Okay, yanko na ya bre no. Adwun wo ye ko ho nso. O number kita wo ne number be number say 15. Okay. Ebra dweta maame no ɔte ase no wɔkɔkɔmfo bi hɔ ɛma kɔmfo no ɛhyɛ ase ɛda nneɔma ebesisi wɔ dweta abrabom kyerɛ no saa kɔmfo no yɛfrɛ no sɛ ebra na dweta maame te ase no wɔkɔkɔmfo bi hɔ ɛma kɔmfo no ɛkyerɛkyerɛ no sɛ bibi besi ɛwɔ dweta abrabom a ɛnya de ebeyi yɛfrɛ no sɛ Comfort Suhia Bako aka bako. Never irifia. Hey. Ya ko yani mu. Case ni ya ehu. Yo Felix e konfo be ya. Yo me ba choni din de konfo jedu. Konfo jedu. Na se onu so antwa. Okay. Enti Felix what dey say kita won e dey hia. Mpacho 6. Number 6. Number 6 no. Wose nyansa kwan be na konfo frigi. Na ofa so na odi ne dwuma. Ekwan be na ofa so na odi ne dwuma. Mpacho na ni kwan ni say double money asa odi say wow. Hey. Case ni ya case yo. Hey. Relax. O say moral na wa kire ho no. O say na city moral na wa kire ho no. O say adwo relax. E bi adwo afo bi anta na chiri ntia. Ana o say obey. Where the kasa move for mo pa mo nya di o na case ni ya yehu. Agosi yangu enim. Number 10. Number 10. Maybe no so pa. Okay. Ebro akwasi maame. Wo hya ase se wo gege akwasi so. Wo soso ne ba no so ama akoda na sei no. Abrewa bi etu maame no fo. Edi asem e na abrewa no kan. O ka kire ne se wo amaduasa na wo baba akun wo gege ne so na ofisi obeka wo sirem ha na. Perfect. Yes. I don't so. Kase ebufu abem. Kase na me kam so mo nyina mo papa ibom. What e hwe. Aha. Okay. Wow, Felix young Mpacho 2. Number 2. Number 2 no. Eno so ye ane anase debi. True or false? Wase akwase dwete ehye suku ase no. Na wo yobi a na ne ti animwa no. No kore anase nye no kore. Mpacho na edi boa no. Unyi masem na no. Mpacho ndey san ble bi ma me na ase minya niye. Ane anase debi. Emra akwase dwete ohye suku ase no. Na wo yobi a na ne ti animwa no. No kore anase nye no kore. Enya no kore. Perfect. 13. Okay. Number 13 was say e kwan be so e na akwasi dwete ne yonko koturoku. Ofa so a wode twen akwasi e kwa oboni mu. One the dika no oye o mane dan ebre hia no o mane dan tenamu ma one na busuafo no nyina kotenamu eno ne ma etwetwe na adwene e de ne course a afi oye sawie no na chese abeye ne de to ka asem ne kire no no amana opportunity kura Tofiakwa mate wase wo ho another attempt
On say ehia no ya ne dan no a etwa to ne hye no me say mama say me say question e kwan be so ana me putu say akwasi dwete ne yonko koturoku e kwan be so no wo fa ya wo de twen akwasi so wo de ne ko ose mu ofa de e kwan so no wo de ne twen e ko ose mu ana me ka say ebra ne dan de wo kan ye no ye kan say so obi fa sa kwan no so a no wo ye wo dai na say otwetwe na ko ose ye mu oboni mu another attempt question de mama na ya mi kakra oh say ebra ne dan no twa to ne hye no da bi ho no na wo ho no a no na me pe asem ba ko pe na wo de yi ano wo say o ma ne dan sa dan no de ma no na wo pe so wo kire sei ekwan ba so na no wo pe se wo kire ne se ono no dwuma da bi ekwan ba so na no nam aza se bi kwa mi am say yi ano ekwan ba so na no nam a na o de pe so wo de dada ekwan no pe so o de dada no se wo se o ma na asemi ya de mi ama ka wi nje na ma twa so ofa adafedafe kwan so o pe se twi no na na o yes senti na me ka se wo so o ma ne dan nti sa kwan no na ye de kwan na no wo fa so e jande no mayi anu awie no o dada no nti no anu no okay tinaza adafedafe na na wo pe sa de eno kwan me sa kan na na pe so se repeat sa watwa masa so o ti ase masa na da ne adafedafe ha this ya se wati ana watwa oh okay watcha we the da be mama ni yangu yenu number 12 okay ede bod na ma akwasi awieye ekoye basa ede na akwasi wasa kwa mu a e ma na wieye ekoye basa e pa chokro no bo perfect simple answer yanko 14 number 14 okay ede baade ena ma akwasi dwete osi ni tirimu prose ni sika hodo wo nyina no wo besa pefoforo de aka ho na edi entina no wo yesa na danti o pese na o pese onya sika no mo no watimi anya kwan dada nkrofo eno na ye die yi onam kwan no aso o se mama se nsu bi edi na ema akwasi dwete wo yesa ni sika dodo no nyina achi obesa pefoforo de agum si obi wo sika wo se mesa pefoforo de agum no anam ekwan a apobo kwan so de pefoforo de agum ede be ntina no wo yesa de ntia no person esa no person onya ajapade bebre David Yanko Felix Fachani ble perfect simple ese to kwa binu so na ira fi akika o o ti o jira ade ye na say shit Joy tnawe okay oh Felix Yanko we le wa ja tum se wa no wa ye okay me facha me kura number 1 okay akwasi dwete okotena akro bi so ema akro no okotena so no se wo di djuma wo yeso to ne ade no enuoma hyase se epeja e de ama no se akro ne frɛ ne sei facha dwene ho Debbie another attempt se mensense su bi mu a this what ya woni ma no woni bra be bu me Debbie yanko sunho ne su kurugura sunho nim takwa e bona okotena ye okay yanko won so next one e dey so yanko okay 9 number 9 se obi ba akwasi dwete ne suto mu a se na no ofa so nipa no edi nkomo na husuo ne tebia na tisei se o bedru ha na wamuna se wo chia ne nsem so afiri wa no akọ horo ne sa yes next one so o last one no okay e ba na eyo I was for when na ye
Felix ne nasembisa etwato okay enti ewia na yakọ adwonwo nso ho enti Felix number 11 wase edi ade na akwasi dwete ne yonko koturuku wode ma akwasi a na opese wo hye ne kete edne kobonim me pa cho edan perfect Kesi ni ya yehu na sa wo ko ba bi abefro bi amna ko jawo number 16 eno so ne wasembisa etwato wase agroben era na akwasi dwete na opepa ne mofrase football perfect yeah okay eti what we eti abusiafo aha ana me hu yanka nwoma no a yekenkan ye no yede ne nyina esie okay eneni pam yire ne bai eye Felix ene adwonwo we di adanse pefe se enwoma no won mutena sitie yeah na omudi bi so ebebo brada achi bompa ese nyame no mwa wo mu na ensi wonu ye enti ye twen minister se obeke kanoma abomu na fe okay odi bibia ba na we enti talk de dae ko son ya no okay me said ani mu amon mate agosi anko se me no ne ko chichire enti me no ne wesa akosane enti Vic no emfa nia achede na da so no omfamra na empie fie ha yanko minister baba maminti o yo baba wadaroma akansifo mi no mu si akan no eye inu Jesse Felix ene kwabna frempon na ye hwese de agudie ne ko ya onua Jesse Felix ne question ne nyina no ba ko pe na wantimi entwa okay aha ba ko pe na wantimi entwa na osanso nya bonus mark ba ko eka ho okay enti yenua Felix ne marks onya ya na ye kabuma ono ane marks onya ya na ye 15 marks 15 okay and a bonus mark 1 nti ekoye 16 okay and yenua kwabna frempon so eyinumu 9 okay and otimi eyi ano okay and 9 na otimi eyi ano ye kaboma eno so ye edumie no which is 12 okay nti ye hwe a owura Jesse Felix and ehura di kan with 16 marks wow enti sese no menko omumienu ho na de odi kan no memba adwongu mom na ni kan enkasa mesra momfa achede no mra minister ma honya ha na monko Vic wo na momfa mra adwongu senior man de odi kan no me gina tara one media na mu ni owura Franka waje anamu na yabo abaso wako na wase wako pa na uhu se bema bebi na wanje ni na anya ise kura akira se aha ati adwongo ma yenhwe sede ade no esitie eyeden na wutimi enya saa ayini se obenya daja tenase asu adi achi me obi a me wo school mu no na me petwi park nkan nti se bewie koko ho mpanisem ahamudie ne ahamunyuma bi ene sa book na tete sa ne nyina na meta kan pa okay nti me ba fie ne nyina na meta kan ya okay nti book no na ehwo koye den kakra sa book no nyina ehwo koye den kakra nti na menya bi nti ada na meteka mu a na driver no e de to mu station owa me hu ye na madam e kenkan na me say ai book we pa FM fo ye de na chese eti owie ye no ka se o ma hyase a o mo kenkanti da bia no be kenkan na so ni e fine enti da bia me na me phone no e bo no nan na me de me phone na ase ma so na chese me tie mu enti metie mu a kopem se e de e ba ewie phone shawati thank you very much menim se de e be koso no wo ho kwan se utimi san be contest yes de hia ni se obesua enti mi jawo na maba yenua wono na adi nkunim no me bacho mami misa we ansa na wako me bacho uhu ni se asisie bi o mu ana adwo me bacho asisie bia ni enye wagadre asem bia se we die yese
obi asisi obi afa kwa bi so asisi obi mo ayama na ye fe papa me da se de sisiri bi mate okay eti mi jawo no wakọ akosua ho na wakọ akọje wachede uwi a na de abetena se ne ehu achede ekro eti memra owura na wadi enkunim no ho ha nti masa ofa the winner no me no akwa sa just offer simple o start na me kai say o hwe kasa de dia be kasa ma ye hwe yes ba na ajakata choka sem bi se be ma be dia wuwa e woni tirim be ma be dia wu a e woni tirim mranti ahni say be ma be dia wu a e woni tirim hey wonderful kesine hu sakiwe omfa ayi be ma no de mra oh yare bre na ye adwuma ye bre ni yafa eti abrante no a otoso mienu no na chere na ne nsa kan no na wodi anka wonyi de wase na odi hye so anse hwe kama na mufa na ayi manok okay eti bema also adie na motivate wa ma wo ye wadwene se wo betima ba bedi nkunim me da se ofa o se last time be me ma history kakra bi okay me mani je radio adwuma ho okay enti se meti se radio fo bi se ya se mo kas kana mpesa me ko hwe bi kura na mitimi tu aka ska ko hwe omo ba keke na ma san ba fie wow abla management bi bia den ewo bi wo sa oba bia kro no okay enti meti ya na ade we de me se mi wura na mnya hu mo Tofiakwa na ma nya hwe kura na ma di nkunim mama was sinkra gume enti de bia metie am say one day pe na ma ntimi antie bi okay de bia ntimi ba ina mi se nkunim de me baji akọ na so o se wo fa wa ha enya agro na me so kra no me ni mu number o me nya sure se ma fra wo da dabi na so mfra me da dabi okay mate wonso me ja wo ho na yenua na wodi kan otoso mienu no me makọ no ho na wonso kọ akosia ho kọje wachede na oje achede ni wi a nam so na di kan ti no wo bibi special me de be ma wo fa me de be ma eti masa tenase masa adwongo tenase adwongo tenase na wan kasa no ya de wo che bayire wo na ya de wo che bayire wa ha okay ono so nko no onko sesa no ho abusiafo na de oto asomienu no kasa mufo wonim se anigi sam ewo mu yese yen ade we ya de ama wo no ade we na de ama wo no workers no kura wa ha no nye obi a na obi eti ade na de ama wo no ya ade a esombo papa na me sure so di pie kasa mu fo ba gi atum se adwongo koya wa ma no kwa wo di bribi aba na wa ma aniema nyina atimi atoto na kwan mu eti abusiafo afai de David bomoden na fato adwongo so ema yesese ya na obi ahunu akwa ho ayefe wow I was here for Facebook. We have Facebook. I have some point 93.1 FM. If I saw about Facebook now, but be a my jungle. Hey, my dress me. Wow. Me pass on with Facebook. I have some point 93.1 FM. Me pass on Obama. Hey, I don't know. Yeah, be na ye jaw kwan. Na say uduru kasam kra me nya sure say ombehu. Me nya sure say ombehu. Wo de David mane na me so na ometwam na ometrase bra na so betrase. Na ono nso oye special kra na wo hu say bibia da na kwan mu. Bibia da na kwan mu a che say adwongo ho ayefe. Hey, akwa ho ayefe. Kai yeah, serious. Yeah. You saw the free. I was here for Facebook na be had it. I the and na holiday. Tina G and you okay. And yeah, ofan ya do so no. Ya call the winner
ono ye Felix ho. Okay. Ebacho baby adru no. David. Onso bo moden na foto no so emayem. Bo nsem kese pa ma no. Yes. Aqua. Yeah. Yeah, I was for bra Facebook. Good. No kwasem ni say ya pese ya fa we so na ye hyem nkura ne ka kire mu say Sompa ba say ye besom. Na obi hwe say eche koro no ana hye wo mo. Atade no we die ye red na yellow. Na we nso ye yellow and red. Na ni ono ye winner no. Edie pa na onya ya odi biti de otosumi no. Ye be che na de bi. Akosi amomfa ma no. Na eno nso no ono asomu a onfa nkyere na camera no. Ha na we no intense because ade we no ye sheda krafra brochire na bae. Akosi adani animu sa. Na we ye ono na kyade a oje a eye sronko kra eti abusiafo animu no masa twa no ma metena se mai na omfa ninkunimdie kruwa no we de akwa bia meni na ne kwa soro twa picture otimi twa picture na beba na nipa nyinam wa twa nche se de ka kire se apunu to no misro picture no monko hwehwem na ambo enipa na meka no otimi kona chia wo na camera no da soro no odagatam wa frato se de ka kire se apunu to no misro picture na chi ka kire masa na picture na pupu to sa no okay eti yanko Felix wo na peja achade no ye kruwa no fa animu no kire camera no dan ni sei abusiafo bomo wonsem kai da bi wo trance mami wow wow ade no ye superb wow okay min kon ho na mi misane se Felix ni ekura wo no ye den Fampasho Pefo ka say radio na radio wo hia bi da afada bi who said a city? When you're not for the Bicra. Oh, ne level no said a city. Family Bibiadi. Eti, ye catch or say Sompa Tara One Media. And the achedi way mount. Now they akusi them. Debi Ubabe Bisao said that radio will win away. No one catch any say. A Tara One Media and a Sompa 4. And a demand no man found mammy quack. Me to me bossy. Etie ye na nanom atete semo a eya bako semo a eboa me hyepu ma brabo e na me to me bo ase bra me yonko mrante nam wi base omonam sadwa ase wi nsa no me de me mama dwene mu da ho etie Sompa bra na suahunu e kenkan nwoma na yato ne din me hu yanka e ho akyede na wo ho no na wo ma be hunu sei ya papa abobra me da sofa Yankopon nhyira wo so me da se nti ade na mo ka twato na me kwa adwen so na o chia hwan na taw na yenko ye because ye brand ko yo tofi ye beda mo ase ye di kan ye beda mo ase papa oni akoso ya ene wo producers no nyame ani mu kure ni mo ayade na ma na ye fe papa wow ebi mada ebi mekru sere yes Sompa de ye de baba de takra na mo ba ye medical so me kura se yi kura afa na enya 3 months 1 week ma ya de fe we de nyame ani mu kure ye bo mo abaso ya da mo ase na matia ma sorry me on say me ye sorry penny okay o Methodist wow na ma sorry na me da no e fe Manzayo asafo eno ye kwa sorry me ya sorry me de betum no so mo bompa ya ta machi yes eno nti ma sorry penny mfo nyina Mr. Fofie dakwa ya kwa sorry ana me yesho say kwasi ada atare we ani chewe na de kwa sorry who put pictures bray definitely omutie me de sanya me aye bi
Aneti Mr. Fofie and Bla Frank. Master Penny for Chiamina, Miami, Yabu Diwa, and Papa Comna Dankwa. Maybe no so say, me Frank couldn't be Rabat. You toss me what is same couldn't be. I know, and I'm Miami Master Dankwa, Master or Chadia or Jusso, or also or Facebook, and then Yadan also me dancing. Me da, me yellow sassy, maybe no bomber Betty, and then yeah, too no. I don't know, but I see be okay. Minko, fellas, so fellas. Well, dear now, DJ, I'm sorry, Jumadi, so. Madam, I see, near Quenya, Mudama in Primiso. It can say the name black and Miss Mia Sompa, sir. Living Faith Baptist Church, born. And they're passing in Yagro. Hey, what's on the Bible? Hey, is that the case? Yeah, case, yo. I want you in album. Enti me cham so pani. Okay. Reverend Samuel Kwati entry. And I mako mami. Madam Joyce. I open my day wadun ko jansin nyame ayi bi fashion. Me cham ne nkra. Okay. Na ofa. Mu di djuma. Me da se. Mu di djuma se bi won hira chi a Ewurade fa no mu ne madjuma yefo. Amen. Ebio. Na me de ya akoso nko e ma mabusua. Oh. Sanse me na da fam. Kafra. Enti me de ya akoma komna jesi aja wo me. Okay. Fama unu me mamu. Na makoke tia Dubai. Okay. Meswa ma Mr. Blago. Osufama unu mamu. Okay. Na me sha mo de no chichire mo were. Okay. Una na pa na da fo. Una na pa. Okay, me gina tara one media mpanyimfo anamu. Sompa fo anamu. Una na no announcement ne be ya che ofri. Me da si to, me da si. Why? Me da si. Ai. Anis. Una na wa wudie ba na chi no wona aka no behunu se wa wo banana bi. Na wono so atimi abehye na nimonyam enti edru na wotwe na ye beye wo na na yie no fa ehon krata asem nyina abre yen na yenya announcement enche wo free why ofane de meka ne se nyame onyam kase amen That's right. na me chia me nkani okay patient anima jesi yes yes adianka minister kwado munim ni pa o se minister hono musu adwumanti okay okay hey na umora yi de na wa mon masa uya benya samu hey manager Ima eni panyo akosi eni panyo etini asisa uma We na kwatwe. okay etiani yenso ye bada mo ase se mode mo hu ewura mu na ye fosa akonya we so na ya to nsa afre obia wotie Sompa se Nyankopon ya adoma ochina ye hye ngoma foforo ase se bewie nyame nko anenim eye ngoma foforo a we eye Dr. Franka waje na akotwe abeto ho se eno ne ngoma woni Mr. Dapa omo na ye producers massa show no so ehunu no awozia Nyankopon ya adoma ochina wo se ekọ owura Frank ho aha se omo na ba beje omo achede nti enso ya bre wo se enso ekọje achede ho so what you say of course kama see no aso abani okay I am on fire to TV no so na enumere wo fia na ye mare so I don't want me to say I don't want where your special request we see am here defending champion dey be share watch na no hey sa okay Martin Banyfo de niam abegu akwan mu eti ye bada mo ase na ya de nyame agya mo kwan Nyankopon nhyira mo okay abusiafo ofa ya duru so no eye na Menim na ene yenwura wo ha meni no obedi nkomo no to bo ase na tie nkomo no ye pa ene ya holiday no tie ni ye meni owura no obedi nkomo ba akomienu miensa ye wi a mebia homa no de ama wo nso ne na se uye victim wo saade we hu a won so ye di ho nkomo ayede ho nkomo ena ne ene ya fofi dai na ye nuanom kramofo agi wo mani ompa ya omde kwa wieye omsre twede ampo ama o man Ghana no ene
na Menim so no komo ba ne ebedi akwa bi ono de otimi ha bema otimi ha oba na obi ampenasem se wiase pa sa adekron obi anhye da mpenasem se obi abenya enka onpese obete saade nu wo ni tirim anase nasum obete se obi bo saade krodin di akere no na uti anye yi a ebetimi akum afiri wiase na eno na etoa na se onyankopon anyina wachi wanya obi a oben wo a obetima ye ofutufo a uti anye ya obebodam nipa be bira bodam ne nam Ghana Kumasi eye sa de kura u bisa me se eye de ben ya papa me mo akwa ba nia aya no bom kakra ma me mate me ba cho sa sabi ya maboso ya ka hu nsem bebrebe no oda Roma your friend is saying broken heart. Hey I was for yaka wasem bi wo hu when you broken heart pain wo yo ba obi ate wakoma pain wo ye bema obi ate wakoma pain broken heart de enim say e ma na che wo mo de enim no but na ya papa isi eniema wo famu wo broken heart ho no wo ba be ka kire yen ha ne ye wi amema okwan ama wo nso wo a wanya bi pain no shase akra frɛ na yen tro udi nto 0244 80 9641 0244 80 9641 0244 80 9641 se obi ate wakoma pen wanya broken heart abi pa cho frɛ 0244 80 9641 se oye bema ana oye oba no na ye no obeche experience aja ayeden ena wonya broken heart yo ami se wa musa midin na me onim se bia mpese ye bebo di oh ya frame George Owusu Asante George Owusu Asante yeah okay na the last time wa kameba hado okay ami se me di mu ho asie mu kakra yes because when for ye ko ye edin Kofi Asante na ba ye me okay me ka se Kofi Asante bi yes na ugina so me bisa wo questions yes no pankro no yeah. yes yakai me gina oso okay. na mapa atiefo chew okay because time wa madwen ba ngoma no so na che say ya kan ni nyina okay makai pa yes me ha unipa ko na nka say oba no na me so bi sua che esua liye mate wase ti me ba mu a na che say dodo no a ti nsam obusa ni ade nyina minim ho ba kokra ti mo mfa nche me no problem say no kra dey I can see there me ka kire producer say me wa chede bi am pese me de ma sa radio station we hey sir yes adan because your program okay program bi o ha em say me nti wo ba biada na no so any introduction wo man na e kunipa e bi bodam e bi anya chese animu how ahodo broken heart eniema eni wo mo ade won kwasamando no doso wow wo mo so ade won ko afiase no doso wo mo ade won chese a change your destiny ankasa wow broken heart no uye bibinio uye brunio when also your doctor professor president broken heart nyawa when also your pastor when also your pastor o nyawo kra how pastors room me a victimized and as me a victim but the Menim e won krofo dia me de mani ahu no
na no me catch the producer say okay ya dey asem kesi e beba station ha also ka say obi ahoma na mate wase man how obi a say obeka yes because broken heart e chiwa o ma mi ntimi mo na manye uni a ntimi mo na manye sa una fofo kra de tese ne wo unti mo mama ne David ade ko bo mama ne wadwen o se on besere wa na yes na hyew ho na wiu nti ye mema no ye ne yewu e ma no de ohwe na se bedin no ye kakra obeka kire obi okay ema eniema afri ne so kakra okay na mema de e din se wan fo ani ahu pa e bedin se me ka kire wow nze etiefo me brain so wo se so ahu ameka na ebetima sesa waduane die yes sa broken heart wan ga aduane a wo mpe no na obedi because if what you need be see una ase asema me kan minianom broken heart for obia betimi afre na enso enek ye nko broken heart there are the greatest enemy Tofiakwa to mankind sa na metimi aka no wow we are so full say the etiva aka no na nurses ni doctors crowd they want there no dey esronko one reaction esronko obi biara ebe ma reaction bi a okay anhwe yi a ye be ka se wadwen asai awusiafo asama ya ka no enya grosem ne yakofa abakurum ha no hwa bra Facebook me the video bi be kire sia tie hwa abrantie broken heart ache no eti watimi address frifie pia bonten me ba cho tie wo me ba sa wo ba Facebook de nti ameka no me ba sa wo ba Facebook na wo ba be hwa asama amekan we abrochire o anya Ghana asem obi atena koma ena wa dress frifie eko watimi ahye socks baako ena ne nan ho baako wo ho ena won hye socks ana nkrofo adi na chi no esere no because obi atena koma wo na obi hia wo say ya woni bodam ni nsusu ya ba na dam ha abuja for bra Facebook na be ha de wo da me pesa wo be he akwa na nkasa mpaboa no ehye no eni sade mpaboa no chese ni lazy nyina akora no wantimi an lazy mpaboa no ana ne chese ade a ehu pa nso wom ni se ne socks no baako aye tententen na baako kora de wamfa nhye wo di frifio na onim se wa hye socks wa ha hye socks wa ha ena wo de nam na ha masa sade we bi nche wo da wan wi abeka so se we de normal ena bia wo nhia obi a wo do no na wo hia obi a wo do no pa no se mentimi ne wo ntena bia mu a ena sa sama ye kan no wo beti ase cash brabe ha de kai ba ha baba wa bi na de no wono maka ho no awurade hwe wo de bra ensa hodo be se 9 na si nanim wo hunu de wonom na de no wodi no dabi abuja ara roba no mom no worry abraduane no ho abuja for bra Facebook na be ha de dabi we die no kurani ano ayeden ye wosu wa hwe ohun se na wosi ntina se ne nan no ai so won kan we nto so ai so no aja ma me mra awerehosem wo da me pesa wo ba be hwe nice lady no ho fe na be ma bia man broken heart hwe de oye hwe papa ma me mra wo nchen na ye nhwe broken heart se de ho asem sitie eyede na wo de no wunyaaye yo edin a odi be humi pa
ɛyɛ King George ɛwɔ kurom ha na asɛm a mebɛkan yɛhu no awurai ho ɛyɛ ketewa o saa o wei deɛ sɛ yɛ nɔma wei yɛ nɔma kra hey papa yi we sɛ wohu bi a deɛ ɛka na no ɔden woka asɛm bi sɛ wonnɔ ɔbaa no a ɔbaa wonnɔ no paa de wontumi mma wo broken heart da sɛ wonnɔ no na deɛ ɛka yi ɔbaa wodɔ no ɔno na ɛbɛtumi ama wo broken heart deɛ meka yi medeɛ yi ɛsi wɔ mmerɛ a na mawie school okay mefi Eastern region okay me kurom yɛfrɛ hɔ anyinasin okay after Linda Door wokɔ Accra okay kakra after Linda Door na nkyɛ on your left okay ɛhɔ san kokufuo dua ne tafo okay ɛhɔ ne yɛwɔ meɛ tete meɛ kɔ school me wie school 1980 okay ne nyinaa na memfa ɔbaa da wow me san trase 4 years ansa na mehu ɔbaa enti yɛnhwɛ biribi wɔ ha o first ɔbaa no yɛne mpanin ka sɛ ɛyɛ bosom that's ɔno kwa na break you wɔno na break you yee asɛm aba because me tietie mu na ɔno mom ne break me sa yes na hwɛ ɔdɔ foforɔ ne obi a wonya bi da ɔntɔnam da no akɔtɔ brɛboɔ ɔsɛ momfa akuma mmra na menyi dwa brɛboɔ so yɛmfa akuma nnwa dabi na ɛmu asɛm deɛ me brɛ wow because abusua kan bi mantie because menyɛ bi da na o first time obi a ɔte saa asɛm yi ase paa ɛnim deɛ mekyerɛ okay ɛnyɛ yize na medɔ no papa oh wow enti punishment biaa abusua de maa me no mepere so gye fisɛ wodɔ no fisɛ medɔ no saa ɔno ɛna ama mankɔ secondary school yes saa girl no nti because na family ni sɛ woanya na kyiri deɛ ɔmo ma wo nkɔ sɛ because me nua me ɔfa nipa bi a na ahyɛ me bɔ because sɛ ne ma nka nkyɛw sɛ mankɔ secondary school a wahwɛ a wonyini that be wow isɛ me nana a ɔteteyɛ no class 3 na ɛsɛ sɛ wotumi kan daily graphic wow ɛboa yɛn wenum nyinaa fotuo yi nyinaa metu gu makyi ɛkɔdi ɔbaa n'akyi fi sɛ kura a yɛte mu hɔ no borɔno a yɛte so hɔ wohu sɛ kura se deɛ obia nim obi yes obiaa behavior ne character biribia ne hɔ obiaa ka kyerɛ me a metieɛ tel sɛ menyem no wonyem no yes na sɛ na biribi ato atwa enti ɛhɔ ɛna mede me ankasa me future ɛto chacha wow ɛha me yie na mehu sɛ yɛmfa ahumɔborɔ ɛnwale mehu sɛ ɔbaa no ɔni parents ankasa okay maame ni ɔne papa kora onim no da okay enti de no obiaa bɛka biaa no na womfa ho memfa ho because wowɔ ahumɔborɔ bi ma no na ɔno na asan break you ɛnɛ yi deɛ mefrɛ no kwase ahumɔborɔ yee mistake a meyɛ wɔ me life mu ni wow na ɛtumi aha me ama kyɛ sɛ meyɛka mu asɛm a nti nnɛ a mete aseɛ no onipa no koraa mese mɛma no award ɔma ɔbaa no award yes obi bɛka sɛ ɔntia obi nti asɛm a meka no ase okay because ɔboa me ɔkwan bi so ɔgyaa me life yɛ dɛn ɛma wo Tofiakwa ya na mempɛ sɛ mɛintroduce me ho bebree akyerɛ wo wohwɛ face no a ɛsɛ menim mahu afɛ deɛ mahu yie paa meka sɛ menni wo a na ɛyɛ torɔ
because uba hase no a me hu na nam say papa yi mi no ba me oni me producer na akasa me ankasa kwa de ni nkomo odo de mi ni di nkomo ko yes me be yi videos bi a kira manfo na Facebook ye be di nkomo wo ho say okay sa asem oyi do si oye bema some me crobia santi ko to kwa meti ayi onfre na the side of the story no ono nso nka na ense obi nkuna ne okay because odo ho asem ne ka no share etimi ma wo bodam ya me life etimi ma wo afawtrim share edu baby na se me kofuom bibia nkan me esa me kofuom no nyabotre ye beduru ho na se no am say broken heart ne kra no se kakra gusu wo mu a mo me hwa kwan foforo bi so e befa because say there was yati asi afuom sisi ya no asamo ya ba sa sentiments no bi no yenhwe family no ka abai jana chiridio na omo reason ni san di ntina no msi jana chiridi ade ba ko a Tofiakwa ye mema mate wase ye ya etimi etua yenka e wo future na mekan wow onipa no ene no ti blo no ba ko so okay yeni no entide no on kan se ompa djuma so ompa djuma oyeni hafo okay but they no bia kan bia no o boda me mfa me ho kra odo fawo till say me di meti here den ewura mu okay ho ne mpani asem no started so still no do me woman no ne intimi unze obusa me say as symptoms yes symptoms no be da so hey but ade na me kase nyame anu nyam ne say ene sena sa town mi kumi ho a anka mi nim de nyame beye me na duru sa yes enti yenhwe wanyem no sa wanya nyem na wie de wabeye wo de a wabeye me dia makoye ne ho ade okay ye busuya bibia okay 1984 asem na me kan yes sa town ni nyina esi em say 2 cities ana se bibisa akoma te ko aka ntwa ho na obi wedding obewie na kada akire enti no mi ye wenum nyina okay sebe ya me save no wow na niema ya ka fa ne ho ne ade nyina no oba kata so me katamfo nso de mebre ho a mentimi nka no wa yes nanso edu se oba wei ye na dwen se me on wale mi bio hey yes ye kwasole gira ho to nyum na nyumre no de nsa koma me papa mi twitwa ne ma kakra so no ebo nyambotre aja yenwie program we ne kra me enhame me ka kire producer say sa de we yenwie dabi ntina me ka say yenwie nda wo de to was ye monkomo na yenya experience a ewo yenwie nda ye woda foforo nyame tiase ode yenkwa ache yesi yenwu ye de a ye betima di san komo no bi because ye pese ye sua de free mu wanya aware no ade na kotena fie nti wabaye wo yere yenhwe woye no ho ade no one ne tena one ne twempena mfie dodo sen fa ne se one no ehia no mfie no ekoye mfie dodo sen na wo ware no na wode no betena fie no mfie dodo sen na mo bedi ye ewa awade num menim sa niema ne bi ho age se yefra no ntoma kakra but ye wonema bi so e betima sua firi mu na wakon homabɔ na enye anana wo mema yesem wo fom edi nti na oba wadɔ no ede wakoma ama no ninti senior high school wantumi anko na ya po na wo de akokodu akɔware no na ode na betena fie ontimi nsɔre saa se wagyawo enti yeni nkomo emi se asɛm a wo kan de sese ubusa me ana no me da se one a class live by that time no e de ne no ho afuye no eno an ye di sustaining in life okay na afuo mu mpono a anka class obia ne yere kofuom no oyi ni hu firi mu ongo dabi
na say the can say on pebre no eye adwuma na fei ena na results no eba Tofiakwa minia senya Yesu na Menim say mribi me imagine say me end my life wura mu me ma wo minia no obi enim sa asem yi nze bi o e be fra no ntoma wase me pese obi a o tie me sa asem bi ato no se woni akokudura efanya mizumu a oboa ubetimi ayo ho bibi ubetimi akun ho because edu ba bi a ase obi gina wachi se yewe twempra no do se mfie do se ansa na edane awade enyam pra twe mi hu se nyi se na bana na mi gina so ade no ho ade wow enti nyam pra twe because hono de na me inexperience okay unza mi mfa obi a mato ase enti no unim hwe okay sa tam love pa no na me amatoa okay na mi nim ho bibia enti na mi nim se sentiase ya adwuma ye mienu ye beka ya adwenya bum ye move nanka yatimi e de a hye woni a won si ni nyina aniwu de nkasa wenum nyina ma enti na mi hu se akurasi de mi da man kofum kra no na nye 2 times a day me meba no Tofi se me ka se ho me buboso a cause ye di matem papa e wo kronum mia me nia no because na o kwafum no tifie onko na the reason is saying oye kwadwofo catch your plane bibia ya say action speak louder than words enti biwa na me mfama mi musa no bet ne reaction ni bibia no kire se empanifo no ana abusua asem on kan ne no kre enti me ena mama sa asem na yede aba enti se me gitom se setie bia no obegina megina na wobekọ afom beba na waduane ay ready dey Tofi emze won ni me ehwe me okay no bi wo anyinasi a ana obi onim bi baabia no unti asema America no okay unia mekofu mu aba se maba wo apie enti esese mia minu amaduane ko kitchen obi a wo amede kom na eko awurade sebe obi hu ye nchomu nti bibiara me ye ya ote mase enti ma ne ho be ye mi nuanom ahi okay ni abusuafo ene namfofo wow na de ya wo mu ni se hwe wakofu mu aba ko struggle ana wa wo benu aduane na sa tam na me ni na otu no wa sending kola no fan kola no no de wo mo pie ko ni ma me ba ko ho enti mi wia na masen akọ fan kra no ibu a wotete aduane ama nkra na wo da na eno no na ebasa maame no a okọ ne nkyɛn sɛ abusua no na untumi nkɔ omo ho nkɔbɔ omo amane sɛ maame no nia me yire ne me de tifia ha no because one afuom no de me na sɛ wankasa kwa na akotwa bɔde so a utwa gya so a na wo ba na wo de abeto no ofie ubeduru ya na wapie na aduane ni ho na wankɔ abusua ho ankɔbɔ omo amane minia mi yo nipa bi a me mpe charges bebree okay o maame no ɔte asisisi ya ne maame nua na wow ɔte asisisi ya yi ema wo mo atimi ba me ho ebe bɔ no kwa adukro no a na mabusuafo no yɛdɛ ɛbɔ no kyerɛ wo wanya do nsa kɔtɔ abro aduane mu enye de kra obedi na hwɛ sɛ sa tam na sɛ me yɛ ntam so kwasɔle anwumrɛ me kyerɛ nwum me to nwum wow na that time no ɔno nso the whole area e kyerɛ asɔle a yɛn kɔtɛt ɛtete no area mu hɔ a enti kyɛ sɛ o force na chi obie ni hɔ oditimi di asafo no nyinaa ejade na ba kyɛ sɛ me kata ne ma mebre so no mabre till sɛ me bra me di na chi so obi be ka kyerɛ ne sɛ
ɛyie bi wɔ kurom hɔ ɔba bi kwasi ada hu sɛ me so bɔtɔ a etuo ɛda me kɔn ho na kyerɛ sɛ makodu akyiri nti me bra no nso te ɔtwerɛ letter tintintintintin ayɛ ne ya ɛnɛ deɛ tuo da wo kɔn akyi na wotutuo da bɛn no kure ni nana wonim sɛ tuo da wo kɔn ho ai wode kwan sɛ kuyani deɛ da biaa fuo no ogu a wobɛkɔ no ɔyi aboa wei oyio na ɔgyina fuo no so da a wamfa tuo ankɔ no ɔma wobɛhu no da a wamfa tuo da a wamfa tuo okay wobɛkɔ no gyina so na mesi ɛneɛ me ɔfa me nana baako tuo na mesrɛɛ nti sɛ no na me nua no yɔnko no kɔhu yi a in fact ɔde awerɛhoɔ ne abufuo kyerɛ nsɛm bebree na menim enti na kyerɛ sɛ one wama ho kwan ama intruders bebree abusua na nya waseɛ na mebɔbɔɔ paa me last second division na mebɔɛ ɛyɛ Akwatia Diamond Stars. Wow. Baby a me wo ni baby a me ko training che say ball no dey abobi pa. Ye nya boafo. Even me back Kumasi 1990 kura 1990. Na team bi wo macro ha e pro mighty Akotes. Mighty ya. O me pa me che sa tam Emmanuel Dua. Sa ta no pele nso bokotoko. Me brother ba ko we free no so bo Hazakes. To one year say eye madwuma ntimi nwura mu minia se me kase me ja obai ni nkole ho akoba bi a na how ne ha me ntimi cause obeba no nsem a obeti ni de oba bi na wakoma correct in 1980s my first enlistment na Airwork Stadium. Okay. My second one Tambia me the sports na eko. Okay. Tofi so be nim say we a player all more ball 5 minutes. It's a crash be trase. Obeti yanka eno ano. Na the last enlistment me banu Kumasi ha. Me fitakra de me brother ho ne buy. Okay. Tofiakwa wuni mo hwe. Ti waseɛ. Me man kraw. Me ni hombo na makraw. Na edda krom ho say me kodi soja. Eno nso me the sports. Yan enlistment ya kwa sports ne yan frɛ. Be 2 PM na runs de message by so on suspend sports no. Me na me di kan. Me krom fo me nu. Na twas. Krom on ntisi ya kanipa 5 kra. Na aye deja o ye krom say mo kodi soja. Hwan de me ko. Me wale oba na me dono. But spiritually, say na me any tamfo. Wow. Na ono me. Ono de no ono. No de no ono me. But o de akoma pa ne hia no. Me bi akoma pa o bi am for bada. Say spiritually. No kutia o. Enti ono ani ma me nua ba ho te ase. Ka kire me ma me nua ba ko say me de me wo bremu me wo hawmu na balokwa makotom no say nye Yesu a ebe yire. On say obetima hia oba ewom say oye kwadwofo. Ya. Ono aduane mawo. Ufrafo mba na wapie. But anya hwe no dakru bi wo ho a wakono de obeka che ne se bi a me do na de mesrew. Me pe e bi a bekati konto. Na wo fufu ma me. Wo ye request bi sada. Ema wo ye na dwene say o we de ne de me ya ma. Panyin say toda utan kwadu anu ayi Numerical. Ndi wanye bibi sa kra ma owura nkyekere dakru bi. Minia me ofasi. No kra eye ba ko pe. Yes. Na enye se onu aduane ma me o. Na se yare o se de o eba. Bo 2 weeks na enkoya. Oni no ni transaction bia. Na wo mfiwo. Kire se ontimpo ni na duru dem o. Minia
enti wobɛhu sɛ da ɔdɔ no bɛba no na nyinsɛn ɛta yɛ akyire abaka sɛ soro abɔfo yee sɛ wahu asɛm ato me hwɛ our real problems da biara na asedan ka nyankopɔn sɛ adeɛ a ɛyɛ makyiwadeɛ ne sɛ mede masɛm bɛkɔ even asɔre panin hɔ anaa abusuani hɔ mmere bi koraa charge ball panin baako yɛ remark bi sɛ weinom nketenkete kwala nketenkete koraa wale obi amfa no asɛm a mo mpanimfoɔ na mosɔre a mode mo asɛm ba ha enti broken heart no topic no sɛ broken heart no sɛ ɛwɔ wo ho no wanka ne ntam a menua wobɛwu me say asɛm a na meka meyɛ ma adwen sɛ mɛ end my life wɔ wura mu pensuo kakra nom menkɔ video bi wɔ ha video 1 bra Facebook or pensuo kakra bi anom na mabɔ video bi de akyerɛw wei ɛyɛ ababaawa bi a wanya broken heart na awerɛhɔ abusuafoɔ bra Facebook wo ba na mabɔ because wo ma ya me moy oreti bisia wo na woni hwi wo ho na tina rent da ya mo esiesie mu atade amatutu ma sister to ma ma me kobi ene ne bisa na wo bare o ka chem so yo keze no onu na oni na kunyem kobi awusiafo obi dia hyenani obi se obi ye ne cousin wa nyabotre me mo second video no bra Facebook o bra be ha de me se be mo second video bi ati ababa wa no se mebisia ne ho bare hey sister atoda odo fra wani a ababa wa no ho yem mobo me boss second video bi di akyerɛw bra Facebook Sompa 93 me pesa wo bɛhwɛ ana me pesa wo bɛhwɛ nti na ya na to da asɛm no bi wɔ hɔ a yɛse afa ni so na akɔ asom yie bra Sompa 93.1 FM me boss second video no di akyerɛw ha amanfo afa manfo wo de tiewe tu be fa nyanto boase obefa na wo aja wa Yesu na wo fe tubo na wo aja wa nusu otenfa price wa ya oten price wa yeah ade dia mama fa na mama me yo mu say ye ha na onim say abo akotere wo say ni awoto bo abɔ me no ne ho nyama hi se di ogina nkyɛn ka sɛ wani gyene no akwa na ogina hɔ no ɔno asɛm na ɔkeka no sɛ onim de ɛkɔ so a wo de nti ameka no wantie akwa na asɛm na ɔka no wadwena ma hɔ wo de ma me nsa mo repeat nkyerɛ wo de tie sɛ no ni wɔ ho wo de tie asɛm akwa na ogina kyire no ɔka no hwɛ emprae so de sɛ kwawu wo de tie tu be fa nyanto boase obefa na wo aja wa Yesu na wo fe tubo na wo aja wa nusu otenfa price wa ya oten price wa panyifo se anto wada why memo third video no kan ho abusiafo third video we de ehu che de abetwam ni nyina se de si ehu no ho o se ya mo ba Facebook wa de ntia na mpesa oba ho ni YouTube no ma obi tie nka nkyerɛw ɛtɔ da waafo wani nkosua mienu a ohwene esantam yi no ayafo wani hwɛ wo de bra na betie na obo say yes o ti obi ba akoma asɛm kɛse messages no ba na ebe ba amanfo bodam hwɛ wo de tie we nso tie boy me say ade fi ade me no shale I'm not dressed so two people been true me school fees na ma get me free kana chale me wuri yo actually I'm a no more rough this year
me yade me yade Moses want to make be my bia when the last West Root a mess and yama actually be woo Hey, David, stop that video, no, T. And no cray. Ha, I quite win him. Liquid soap, no, what you go at the end of no more. Anna, now that you are honor or your drawing or one hour day. I was your fault, me best also have a video way. Oh, dear bra. Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. On Facebook was some na making me person over the broken heart aya brante sana mano na bema osre bema bi ya foni trimu de tie oh akọ no he mobo kafra why boy me say ade afia de me no chale on my tres am so two people me throw me school fees na ma get me fe kana chale me wuri yo chale I mean no more rough this year me yade me had Moses want to make be my bia when the last West Root a mess and yama actually be woo I said when two are though last one when came a burn when you abutre make when you abutre mommy say afena yeba owura yi so oba ni ja no niema ben wo fam na me pese me bo we me ohwe se ene ne de ne se kakra hi ewi ase nyede okay amam for request say omo pese afe na omo ba omo pese omo hwe sa video no mesra mo ma me mo am say na third video no ho aha eti me ba chok me bo last video we wa me hwa me mobiem se wa me hwa me mobiem se de bo request say sa video mo pesa mo hwe sa be ma no situation wo mu no ne ba bia wo no se we de wa ma na menya bo wi a enka nchem se tofisan bo me mo enkyere obiem eti Sompa 93.1 FM wo de fo ani ba behwe na bo se wi ase ye ton nkra dokro a ye gimako ore ti ade afia de me no chale on my tres am so two people me throw me school fees na ma get me fe kana chale me wuri yo chale I mean no more rough this year me yade me yade Moses want to make be my bia when the last West Root a mess and yama actually be woo I was here say utie call na oye call and so catch any pa cause we need last voice I may send the abro ni you fisa call no oye nya voice no oye two or sanso in school fees akoma baba awa no e rade ti di broken heart be ni pani aja we no de ani bisa na ene de monya social media na monya bi amohwe na those days no na sa social media ni phones ni enema bi eni ho no na nka muhu reaction ahoro a bia Tofiakwa he edu ba bi oba no di minsa koma me no ibo modern ba krum ha ba kumase okay se abusiafo no se me yene no kasa 2 is biara me ko isin region koji muaye na phone ni hwana sa time the phone way phone there na no ya is this a 2 is biara ko isin region na me mpese ya na me niema bi wa me mama sole no dinye den ebam on for so me niema bia se de ebe ya on betimi amma me enyama sunje calm me down na the last time I call ye o ka kire mi say di bie ni ho a betimi asenyama na back o ka kire o pain once me den kola na aba no akumase no ba krum ho no okay 2 times o me kofa no nyina no
on say on pejuma o ye ni hafo okay first one crowd ye na yeti breman if you rush no dwa okay ntina say wo de no ba kumase yi odo afra wani na 86 crowd was saying dwane jame kafra e wo Côte d'Ivoire kafra na me yen moa manti chese aboa ba akukura sukura de hese me yanse me kuno me wahi ne me mahi me bawo oba no so wagya o ni ntine mo na wo yen wo mo no de no onya me wo dwane agya me woni bi sha ase se wo so a me kun sesi a onya wo bone onya mbone intimi nuanom that time on nam papa okotira kwa wi ni makoma aboa ponkyerani na ebe firi hu mfifiri oba na gya wo hokɔ no na emo abe na ayen wo na me o mrechie me won kokɔ ene nyina no me yes ade no na brechie so a waka wo who disturb me akoko so a waka wo ni symptoms no bi no broken heart symptoms ni bi no ene say ayam a wo yan wo mu no ye kafra na mahu sɛ baabi a adu no ɛɛden na deɛ ɛwom ni sɛ na me nana ɛɛtete enti wei no nyinaa mu mebɛfa mu yare ɛna me maame panin back na ɔyɛ senior nurse ɛwɔ Tofiakwa hospital mate waseɛ na ɔmbɛfa me kɔɔ kakra na me enti ɛnum no me ho yɛ atɔ me no ɛna yɛyɛ prospective adwuma bi ba Chibi ɛna meyɛ sɛ meyɛ bi ɔno so na woni ahoɔden no mesi mɛyɛ enti mede me ho kɔgyina mu ɛhɔ ɛna mehu sɛ meyɛ yɛ leave kakra because saa time no 2 weeks bia ne yɛtua yɛ nka ɛna sɛ adwuma no akipu busy bisa afei nneɛma bi a meni mahyɛseɛ to kakra enti deɛ kɔbaeɛ ne sɛ anomaa bi wisa a ɛgu masom sɛ oyere no aba o ɛwɔ kurom ha ɛwɔ yɛnyina sin hɔ na sɛ mema kɔdi kyɛ bi nanado kurom meyɛakyem ni enti na menim broken heart no mahu deɛ yɛyɛ na maduru kurom hɔ anwummerɛ no wagya adwuma no menyae na wankra mede mankra wo biara yawra kosɛm mankra wo biara ɔbaeɛ a ɔde me ma tu no brɛ me because wakɔ wale nti ne maame no nyame mfa ne kra nsie sɛ ɔno no nim sɛ nikun no nikun ne me baba mo na akɔ wa ne die oni no enti sɛ se ɔbɛwale bɛma no dia ɔmfa me ma nyɛ den mmerɛ me ɔba no ɔsan de bɛma no picture Tofi kafra broken heart sɛ wote sɛ broken heart ama obi react ma bro so ɛyɛ susu blame no nyɛ ɔnoa ade afa n'ani so sunsum wɔ miko hu bi wɔ kɔmfo anɔkye onipa no ku no ne ku watwitwa na ma ne mesh nyina watwitwa ne nsa no sensɛ hɔ obi hu ɛsɛ obi adi obɛma yɛ anya ade koraa me deɛ ma hu ntia na mesusu enyu bɛma no nyabotrɛ enti ɔbaayɛ no na ɔka kyerɛ wo sɛ bɛma gye wo ma bɛma makɔ ware ne ni na ɔsɛ nya akokoduro ɛde bɛma no picture kyerɛ wo mepɛ sɛ mehwɛ sɛ tama w'ani bɔ bɛma no picture soɔ no wo ho yɛ wo deɛn ka nokorɛ paa sɛdeɛ ɛsii wɔ hɔ no mepɛ sɛ wotwa hɔ mfonyini ɛkyerɛ yɛn sɛdeɛ bɛma wofi sɛ ɔba a wodɔ no na ɔde wo ma brɛ wɔ wie kora no watwa fa so no wɔkɔ a wodi ne ni asɛm wasan so anya akokoduro abie ne bag mu ɛna wayi bɛma no picture ɛna wasan dane ani sɛ yɛ ade akyerɛ wo sɛ bam mepɛ sɛ mehwɛ hɔ saa berɛ no wo tiri mu bɛsi wo naase deɛ na ɛkɔ so wɔ tiri mu ɛhɔ no na na menim sɛ woamma w'ani so
anhwɛ wo mma no because yɛ kɔbaeɛ ne sɛ nti medɔfo yi paa tumi anya kukuduro na wode yɛ sɛ ani ahu a kɛnyɛ tan abi wasan de bɛma no picture abɛkyerɛ me kom koraa na sɛbe woyɛ kyɛn wo no adwo nkɔma yi biaa wɔn a yɛne ɔwɔ terms no dɛ meka adwo nkɔma sɛ ɛnyini yɛte aseɛ ho yɛ wo dan mepɛ sɛ wo mehu deɛ siɛ afei ɔbae no mekɔpaa ne kyɛw deɛ ɔdɔ afira n'ani ɛnyɛ sɛ bi a mekɔyɛ no hahayi o mesan kɔpaa ne kyɛw anadwo mu no nyinaa me ne me nua baako kɔpaa ne kyɛw picture n'akyi nyinara meba nyabotrɛ mebɔ voice bi ewiase yɛhu masa bɔ voice no ma me ɔbaa wopɛ no paa w'ani gye ne ho wonte ne ho kasa yɛte aseɛ paa ɛyɛ asɛm o sɛ da koro bi ɔbaa wodɔ no paa no sɛ da koro bi wɔ se wɔnware wo a ɔso wɔ ne ɔntena bie wo a bɛrima ma w'adwuma nhia wo ma w'adwuma nhia wo bɛrima ɔbaa no se ɔnware bie woayɛ no yiri a moakɔ dwaatoa ɔso ɔnware bie wo a ma w'adwuma nhia wo ababa wo bɛka kyerɛ me sɛ meka kyerɛ bɛrima no sɛ mempɛ no no mɛde bɛnyana no wɔda me gate akyi ayi first gate no me bie first gate yi a ɛnyɛ yie ɛdeɛ na da gate akyi na wasɔre mea o akua Sompa 93.1 akua mea o awurade hurumɔbɔ ye nipa boa paa ni katakyɛw wowɔ fie a report ho sɛ katakyɛw wowɔ fie a ɔreport no ho saa asɛm no a waka no ɔho wobɛnya case ɛnɛ katakyɛw makyew da dua wiase paa asɛm to da katakyɛw bɛtena se bɛsɛrɛ kesi no ayɛ huhuhu kesi no ayɛ huhuhu katakyɛw bɛma kesi no huo wɛyɛ murder case paa bɛma damrifa yakɔ katakyɛw bɛma broken heart can kill yes ɛfiri sɛ nipa a wɔte adeɛ dɛ na abomu a yɛakyeɛ wode ba yɛra pɛsie bom ɛde to wɔ nom na ayɛ saa nwea a kyɛ sɛ woafiri nipa mu o wofiri nipa te biam nanso ne nyinaa no ma w'adwuma hia wo katakyɛw da woka saa asɛm wei da woka saa asɛm wei no bahyɛ bɛ microphone ma me da woka saa asɛm wei no meba panin ɔyɛ woyɛ ne rare model yɛda nyame ase sɛ wobɛde wɔ ha na da biaa ɔka na waka mmeranteɛ hia asɛm bi na saa deɛ wei da meteeɛ no mmeranteɛ na ɛdi sɛ wɔde picture no kyerɛ me no mesan nya akokuduro still na mepa ne kyɛw mmeranteɛ mesrɛ ɔdɔ yɛ asɛm yi deɛ mepa ne kyɛw biara anɔpa koo na madwane kɔ adwuma ɛwɔ kyɛ bi adwuma koraa no wobɛda ayɛ ɛde adwuma papa bɛn enti na anwummerɛ asɛ me ne nam hɔ a na maba nyina kyin ne yɛ pa kyɛw nti deɛ kɔbaa ne sɛ yɛtumi convince no sɛ mimi ɔba bia bio kyɛ sɛ wo kae baabi a me ne wofi sɛ na ɔdɔ teɛ na wode picture wei koraa bɛkyerɛ sɛ nkɛyɛ sɛ mekae sɛ me bra baako ka kyerɛ me sɛ dwane no a ɔdwaneeɛ no ɛno mpo no first one no menhwɛ yie na ɔba ma nwale no na ɛhɔ no ma menka kakra dwaneɛ no ɛhɔ no yɛkɔ anɔpasɔle a yɛde yɛn bɔtɔ ne yɛyi nyinaa yɛkɔ anɔpasɔle a wokɔn yɛ na wokɔ fuom because wokɔtu bankye abɛtɔn ama atɔfoɔ no na wɔanya wo chop money mekɔbaeɛ na me sister baako sɛ kofi na ɔyere
okay na me say na ana o say ye ne yam de pram so o ko ne maame ba ko ho akuape mampo oh maame no nso no o ye disable it is okodia me mpenuane kakra no osan kwa di nuane ko tie bottom ko fa ko fo di aka ko akuape mampo mama mnante grase di aka mnante se no ya me no wo ka no hey se bi ntoa na minim se maame no ono na pam nurses no enter the akuape okay mam government hospital okay enti no won fie no wo nkwantia minso minim ho na kai so ni akuape mampo a yes Hilly Town. Yeah, and answer me kofa. Yes. Na the last station na kai. Kusiye. Na wia kete me so boto. On tell me hospital wono. Na boto me say me dey fo awia gedegede ni niam so me. Mentehwe. Me do ya me busa na me do ya. Yes eh. And then they move from. Do you have a massino? Oh, this is Sompa 93.1 FM. Now, me see Matisse and Namaso Bahanti. Me de it didn't know in Pessamebo. Kafra. And so, Yahi Nipa Boniphobia, Nihun Crabia, a Yediasa. And the Ja Maminu Guaco and Kuko. Mammy, you. Menim say bia me fra me ba manaba me fra obed budin no si o se wo ne wakasa se o kone maame ho kakra wo o se kwajo kromo Côte d'Ivoire enti samle kra de won twam do ma hinkro in fact o ka sa asam no o twam do ma hinkro me na me nim na me si maame ene eniama aka me de bremu ni ana me de ma reho ma mamachi mampon ni akra de me ko akra na me ko si mi nia me di na chi so e ho no ka kire me se me hwe na again no oba anwale ni bi se wo ka ni ho asem a opani na nipa kro ho kra yi we titiru se eye dindin no e na ono nko na ye oba wo a wo ka sa na na ju no medwen wo sa ti se wo mpema sem yo inti the last one odin sa no bae no me dia reho ka kire ni se eno sa asem wo se mabo no dia me dia reho ni ya wo ka kire ni se me dia me no wo ma na me su se dia wo kono enye ye eye a me mabe de medibi nemum wo de na nko ye na me die ye a nipa mema mebre ma enkwala na victimize yes e wo de won ma me ana won papa de aye won okay mrantie ma nye sa da me ka say wa wale bro 5 times wow e bi ani ho a o ye expert so de won samba blow sisi a ene krom obi anim wow na me dia reho sata meda timatim oh hunger strike but to me kwa me ofio ye ni nyame ni di won fofio mi si mi ni di na ma na mi nim asem we na mi nim e ma ye wu on ho no onka ho wow e ma si ye wu amam da bi onka ho en kan kwase ye wu na ka wu ni ma dia ka nyame bebusa me entinka e ba sa wo pesa wo poison ho atimatima no 2 weeks na wo shedem na me shedem ma loko bibia min kwa na me ofio na obi be me photographer yes I know you yeah obi o enim kotoko pa de o ni me pa yeah kotoko ayibia pictures dodo no nika obi be je ni passport picture yes pankro no market no sa ta wa fi na no mo ye okay watia na me nim into wa here de na pata be de e be go no obi kire no atimatim kire na anti nyame odomi yes na me nine ba ko te ho no ba be da
ho nti mre my minim baby am wo awurade and ono nso bo gate no nti ohun wa bomu amenyi so ti woni eye dan ho adwuma bi no call ho no ko bon amane se me beje me passport wo blay ho no mahu se ne night ma bomu a nti mema de on buy me break it dono in the 3 days and me hu se me the hospital ewo pankro na ba bi o friend Dr. Amwa yes na o main station ho na won yi ko yeah na broken heart ne symptoms back ni okay so bi sia no busa wa o ya kwala akra un beka wonu nsem nyina akyere no wa se wa ye tin kasa aya si susu kasa na nipa kasa keke e mun kola wo be we no hwe wani din aja doctor yi e busa me se na bema aden se na menim gina me hu nyina menim wo mo aka guy ba ko a na sa tam na pankro no sport we from there it okay ono na no serve na menim na sister no ko bo na mane se asem atumini menim obi a Tofiakwa team ani no ni se cancer na wo aka no de menim obi a me panimu ba ko papa panimu ba na sister no okay me sane asem igu ho nan kamrantie bae na nwie sebe ya betwa so sebe ya metwa so wo so yare me so me yare inti no de ko ba ya ni se doctor no sere me papa utizi ni papa wo sere ya no se he inti oba nti na wuo hwe sister na enam no so ma me nya nkwa no e kaka krebi na dane awale wow na sentence no enkoye wo mi mu sisi akwa kakra wo sister no ebe ye mi bia na penno ya wura ko se de opa ye nya de onya ye so ampe na sister yi nya me so na ma dwin ni so ko si se de kachira ni se aja yabeko part 2 we enwie ne amrantie wabre amrantie mpesa me hwese metima fa be course kakra bi a na amrantie ma me fa we na de me mo enkae pastor Nobo ahini pastor Nobo afo on se omo papa afiri mu Panyina afo nti panyina no yes no is it namo ya offense na mo na ochena na omudi na otweda ti aye we de kotodwem aye we de mrante ye menu mienu kotodwem nti pastor Anoboafo ne pastor Anoboahe ye ma mo hyede me nua menua panyine ne me papa mrante he ne ye bo afare ye se ye ma mo hyeden nyankopon ya so ochena na ye on the 12 me bo okay na che say na mo ye beko na yakwa kuja ye sofo full vim awusiafo ye nkwa homa no so 0551931931 0551931931 05489319 na mantare na oheni say ya adabi broken heart ne ya titi bi ne we de mu punini punini pao mnadia wase we de mu kunyini pa ye reti di anka lieutenant general mnadia so kura wase asem no asa ne mpa manu me won no sare na lanka me pese wo mo bamu se ya abu amu awadwa na num adwa onya broken heart da enko behu ohu bida o de nyabotre me se ye be part 2 mnadia yanko ahoma no so kakra ase wo mi huru ba bi ahoma no kura wo broken heart sha so wodi ni ba bi afra mi free Tofi uni FM Eric ni ka se free yasi wanya bi da na hey ene de makama like makama asem me ba cha woni mu no me ma won kan wasem no because ye ba ha da ye program no part 2 wo ho na di mesraw producers no hwe na o ma twro wo number no Tofi kan me ka ba ko tikiti okay o de kan kitua bi Tofi broken heart me na me wo dance man okay you nim dance man Sahara bia no be hu de neken me share boxer shorts de 90 free
dance my Sahara because she cool down. Because you can't put credit at all. Papa credit at all. It is so proceed as well. Carry process. Masa ja. I am for you. Posso case, you know. Way I am murder case. Nyabutre we murder case. Mate, I was here for. We watch out. We didn't even be afraid me free. So we didn't even perceive a bomb. But when you're broken hearted, yes, some good stuff. I was at the case today. It's in a murder case. They've been told that. Enti kan bibi ba akopɛ esi ya no bibi ba akopɛ ben na ayeye wo de kan you say oda win ba o sorry sai bia di faro na win na o yesi se ka won kwa no ka di kara se na di ka tre no ko boa e ba so be so fo be lo ko se yo no be hele no na rise di ka fo fro ka pa ni ya ka se yo ma mi se yo papa okay ha tie ya de Yade oba nyamutre ye be frɛ me ba chaw udin ani ba bi afra me free hello Tofi amena Tofi amena Tofi hey ni alo on fa ni ti ba mo bi alo fa ni dia me bo dia no me kan ni kire wo ki hat e praw e bi tie me na me ko mampon me fo ka ko si ofin so hey we murder case na bi we murder case se ba ko no Be a white mampong. German post station. No one can have a office came. That case. Let me do a offensive question. If you cry, I must say to make a do. Nyabutre, we made that case. You have a baho. Nyabutre, that Nyabutre, we and Menim. Ha! Broken heart saying that here. Me watch out, we didn't never be afraid me free. The patch of his didn't say. Abi achia mo for case na hu me ba cho ebi acho da Tofiakwa me da ha mesu papa ni sa ase na mi didi me pia ja na sinchen na se ya ngo na mo ka ase me nko a Tofiakwa me fa ka free kumase ekopie ba bia ni mi ka san san na mi hu se ba bia ni bodia ka na de me ba ye na me ba 5 months sen criminal case. The woman said, "Can you story say, yeah, my own worry, a hope and a spirit of broken heart." That's it. I'm a year. Now, 19 years me worry na benefit through the obesity, and I'm going to be a girl. Tofiakwa, me kai through program so. E kina me program wo be bi ntia ka me ba ho. Oni enwan te hen. Me ba ho free channel ko. E be ho abe. Pesa wo ba. Pesa me ye program no ba me de me ho be kire. Ase de me. Me tu fine. Akwantu o mo mi hia na ma me hwe o mo sa me mu di agoro me e biem. Nti me ne da ne de e ba ho le ho. Okay. You want me say, what of Tofiakwa now be ba? Me no better sene e china na de chi o friend am sim touch o me interested. Na ni par hu ye hi. Because o there. But what a murder case nyawotre we dey criminal case. Sa na judge me dey ama no nti we dey nyawotre ye be frɛ why? No patin to na me tie sin. She say you me dey. Fra what? Me watch out, we baby afra me free. Oh, kafra. Me watch out, we okay, what more din kura ha me. Hey, radio bi on chairman nko form. E na de wa ba asam so. E na bi asam do di bi abakrum ha. Nya broken heart. Me nya bi pay. Me kware da ko school, da we school so pe bi sa to me to fe. So there double case. Me say, papa pay cut off or buy of faka ko see baby any. Me dem afaka obi a me ko school me nam school kwa so I can find the kwa so me say me ko school no. Ma fako no ma francho ka. O se sata me one man no mudina pai fa de ni tafo UGC na dia dia. Yes. Na me tim e ma du wo ho. Tofiakwa enye easy na
na ni pana na maame ye stock ese na maame nsuma ko fika me ko taade yeah broken heart amane taade ko dira ho ko sude di ba kasam ho Tofik re wa kasa da Sompa for there no krepa ma bampa Martin Nyabotre ya be frɛ ha case we double the criminal case Davi ya fa ba ko me ba cha wudi ni ba bia ambasha mama haide me ni kakrawai mate bra mam haide hwe e bia cha oda papa bi ya no se e mu ba ko pe ye be head asen afrɛ o the say it me da na matem ni ahomache na matem ntumi pa mini ya ka na go ebe fi te me da se ayam fansia yam fa sedama 21st clinic me ye no makɔ mi wura hɔ na waka de atwa to ye wo part 2 me ba cho ye enche ye part 2 no beba part 2 no menim se producers no be me ade abo chine o sesen o menim de ebesi 21st clinic the sciatica express wo to ase twetwe a me ba cho bomodin se wodi wani ebe kire 21st clinic nkrabata du nwotwe no 0540311 0540311 so to ase twetwe a sciatica expert for bomodin sa wodi wani ebe kire waso ye mesraw ba bia yade bia tete wo no for wani kire 21st clinic aso ye na wiase asam to da oso na ayoga aja ye trends part 2 he said the say broken heart una e was a misu chairman we ambassador Ghana ha be 1 minute a foot ketewa ben pa na de be man near sorry school because me brain aso yo a foot kakra me de be mamu ni se on se ubi efo yin kakra yi no on se de course no eba enipa ebre e wo broken heart ho na akoye buamu ade endu obiem pese obeka na me de a eto me no di tietie mu ani se oba misia no ono ena mama brabo asisa akosia reta rade enhira wo wati na onye masafo ba okay dia oye mi se ni e masafo ba dia obaje mi no na onye masafo ba esi fie abosia atwa wo a eya ajabre na so yemfansi nyame adoma ye be san so ahia bia abusiafo me de Tofiakwa nyankopon ya adoma ye be san so ahia ofura mponsa o ka broken heart ho asem